Arefo Oheneyere kumano no Sandra Sohwe na fade na doso ene bobbo ne nsa no prekese enyinya haba ne aka bomu ade na edan ko mu ayese enwan ketenkete na ewo empoano no eno bi ene bonu ko mu afi ntuma kokko ne bonase na ediduku abubu mu ene odi tuntum no wode etwa esoro sa na ekire ni bre ko jan bonuti ahaba mono ne meko ehyemu a ni nyina ekire ni bre ene yawdia Oheneyere kuma Sandra Odia enye asem ketwa ona jese o hye oba ono so ebeya Oheneyere Tiwaa ona otoso miensa ono so ane ye na nariafe ewo emma mienu mu a ene asem ya atono wono enamahu se wono so ayi ni ti a wo beya enye asem ketwa ya ekire Yahudi a wodie ene sawra ekunafo na wo nyina afade no eye soronko a doso ebobo won monsa Oheneyere Tiwaa ena wono so ebe woni kuma wo ma wono so ene nana ewo ema mienu Sandra eno no Oheneyere Sandra kwamai yeni nkomo wonim se o si aha ni gina ho ma aduane na obam na aduane ade na ekwe entuane ne me kɔwe ha hai ana ye kodidi abai ni nyina aka Asante amamre no ho ekese egina ho ma ni bre sadete aye lewi nua ba otoso miensa na yire a ofiri kwa aman ana na yes kwa aman fija bo ma kwa aman ana samre wo koi okohwe ajade de hye ni etwato kra yo aye owura antwi boss yakọ Azek wo mama ase yada se abusia na yese eno no Oheneyere kumano no Sandra a wo free kwaman wono ena samre yie wode nani echiremu aba na ekura no echirem se enne de aduane asa Wahina nko bedidie no ama ne bia die no enne na na wiafe ena wodawa wafra ne ntoma ewo ne tintima wokọ akurai eti enne wone ne mma wono bɛwe ahaban na ekura no asekire eno no sa wohwe kojan a wode aboniti a ekire anibre meko no ekire asanya atono ena afeye entwoma eno so wode ayeye ne nsaho ene ne komo ene ade a na se Oheneyere Sandra nani abriye pa a enneye wato abesen no nani atutu ato ne nsam ogefo ne hwan ena obeba na obeboa no e ma refi se one ne na na wiafe akente ewo mamienu ewo honma enye asem ketwa ewo ehonum kra yeguso madam made ebekoso bia no ye de ebebremu ewo hanoma enye asem ketwa kra Ohene nani abre Sandra Mame Sandra eni abre osu obobna a chese eni bre nko a ose nana wuo nana ko na hwan ene bedidie na wamma me bi me ne me ma adie na de me ne me ma ahaban ena yebere ewo honma enye asem ketwa abusan samre ehwema na yesese de opanyin na ni ndi nkomo no kan ye no no wode nani akyeremu a ye na na wiafe akenteye wodru biaye a woda no na wokọ akohwe no woni ne edi nkrama refi se opemso eba enkra yensa aka ne kyeremu a ekunafo ba asan nko a ena wonmo akwanya so mbetumi ne opemso yira Asante mera otumfo se tutu wonu ne awuramuo na afenkita hu bi wo hono ma wonmo akwakwodi aye amamre ene ho amane a echato Oheneyere Sandra betena se haba mu na ekura no ekire aduane anka wo na na wiafe de be ma na die nenne ekire se wone ne ma won ba wia nanse sanse de obo mu aduane adi ena eja wo mo hokoi dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kroni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumoni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsane ye fa NYANSAPO aboa ntakra na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofindro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya